Yɛda mo nyinaa ase sɛ da mo ka yɛn ho yɛde nananom nsɛm de bɛsom mo. Na ɛberɛ a Yewura Ɔsantehene Korɔbɛ Refi Asante Kotɔkɔhene Otumfoɔ Osei Tutu ɔtɔ so mmienu wɔne Ashanti Regional House of Chiefs hyiaeɛ a ɔsoafoɔ ɔno ne hwɛ fa agudie ne nsase ne ɔbaadeɛ nneɛma atwa yɛn ho ahyia mu wɔne ɔhene ɛna afei nso ɛyɛ Ashanti Regional House of Chiefs hyiaeɛ no, nsɛm ahodoɔ a wɔde baeɛ a wɔde bɛto apono so ne wɔn hwɛ ho asɛm aka no yɛ fɛ agudeɛ tuo a sesei ɛrekɔ so wɔ ɔman mu a na ɛkame ayɛ sɛ sɛ yɛampɛ ho asɛm anka a baabi a ɛde ɔman yi bɛgyina no ɛmu bɛyɛ den. Ɛna afei nso mmerɛ mu nsakraeɛ a ɛwɔ sɛ wɔhu sɛ ɛwɔ sɛ yɛsesa mu na ɛho nsɛm ɛna wɔde bɛto ɔhene anim ɛna afei nso ɛyɛ national house ɛyɛ regional house of chiefs wɔde bɛto wɔn anim. Na nsɛm no mu no, ɛna Yewura Ɔsantehene ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛkɔɔ so wɔ Johannesburg na yɛ a ne yɛ kan yɛsi South Africa ayɛ sɛ ɛyɛ ɔboase yɛ too good nanso hɔ no kɔ hɔ nom a Johannesburg ɛyɛ Johannesburg city no ɔmo biribiara kɔ so kama kama kama. Ɛno na ɔhene kyerɛ sɛ ɛyɛ akwanya a ɛyɛ temamufoɔ no anaasɛ ɔman no adehyeɛ no wɔn a ɛtuiɛ ɛne sɛ wɔn na fa agudie no yɛ wɔn dea, ɛno nti wɔn na ɛwɔ tumi sɛ wɔn tuo nti hɔhoɔ no ba a wɔn ba bɛka ho bi, na mmom ɛmu fa dodoɔ no adeɛ sɛbi ɛyɛ adehyeɛ no a wɔn ɛwɔ South Africa no wɔn dea. Ɛno nti wɔhu ne sɛ sɛ yɛyɛ saa wɔ Ghana man mu a ɛbɛboa. Ɛno na ɔhene kyerɛ sɛ ɛberɛ a na Otumfoɔ Otumfoɔ Sir Agyeman Prempeh sɛbi yɛde no kɔɔ Seychelles no, ɛno n'akyire na Broni baayɛ no, ansa na Broni ne ɛyɛ Kokofu, barima Kokofu ne Bɛkwae, Bɛkwae Manhene mo, ɔne wɔn tena ase yɛ nhyehyɛeɛ a sɛbi wɔbubu fa wɔn so a, na sɛ wɔbo ase gold tuo no, ɛyɛ fa agudeɛ tuo no, wɔn yɛ lease a, na ɛyɛ ɛtwa mu mfie wɔ ha. Ɛno nti mfie wɔ ha no nso so ɛso wɔ afe 1999 mu, 1999 mu a ɛwɔ sɛ nka yɛyɛ mmara no mu nsakyeraeɛ. Nanso wɔbɔeɛ bɔeɛ bɔeɛ a nsakyeraeɛ no amma a, ɛno nti seesei no sɛ ɛberɛ aso sɛ wɔ sɛ wɔn san kɔ mu biom na afei agudeɛ tuo no wɔn san wura mu biom deɛ a, ɛno no wɔsrɛ sɛ wɔ sɛ nananom ne aban no ɛna afei nso ɛyɛ Constitutional Review Commission no wɔn nyinaa tena ase na wɔn yɛ nhyehyɛeɛ bio. Ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso no ɛyɛ a na yɛka sɛ wɔhene na asase yɛ ne dea, nanso fa agudeɛ ɛwɔ mu no deɛ ɛyɛ aban a wɔte so no dea. Wowɔ hɔnom a na yɛde krataa brɛ wo sɛ Minerals Commission ama obi tumi sɛ ɔmmra na ɔmmɛtu fa agudeɛ. Aberɛ a fa agudeɛ no a yɛtuo no, royalties ne adeɛ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi aboa ma mpuntudwuma ahodoɔ akɔ soɔ. Ɛno nti sɛ yɛyɛ nsakyeraeɛ ba mu na baabi a fa agudeɛ wɔ biara no, sɛ aban no ma obi nkrataa sɛ ɔmmra na ɔmmɛtu fa agudeɛ no a, ɛno wɔreba no, nhyehyɛeɛ wɔ ho. Ɔhene no asase no yɛ ne dea no, ne ka, ɔno ne kyɛfa ɛwɔ mu, aban deɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛne nhyehyɛeɛ a ɛda ho no, ɛba saa no a, sɛ obi a ɔtu fa agudeɛ no, wɔyɛ adeɛ bi na ɛne mmara mfa a, ɔhene no wɔ tumi sɛ wɔkɔka kyerɛ no. Na sɛ ɛkɔba sɛ tumi no firi baakofoɔ hɔ na ɛba a, ɛno nso so mmoa. Ɛna afei nso so ɔhene ɛrekyerɛ sɛ, sɛ Constitutional Review Commission a wɔate wɔ no, nsakraeɛ pii wɔ mu a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ, ne titiriw ne fagudeɛ tuo no. Sɛ ɛba saa no a, ɛbɛboa ama fagudeɛ ahodoɔ a yɛtu no wɔ ɔman mu, akyɛdeɛ a Nyankopɔn de adom yɛn no, baabi biara a fagudeɛ wɔ a yɛtuo no, aban no bɛnya ne kyɛfa. Ɛna afei nso kuro no nso a fagudeɛ wɔ mu nso bɛnya wɔn kyɛfa. Ɛna sesei nso berɛ aso sɛ ɛyɛ fagudeɛ ahodoɔ a yɛtu no wɔ ɔman mu no, Ghana adehyeɛ a wɔn nso akɔ sukuu aduru, wɔn nso akɔ sukuu aduru do a wɔn nim de no, ɛfa fagudeɛ ho no, wɔn nso so bɛdi anim ma aborɔfo no anaasɛ ahɔhoɔ no ɛbɛka ho bi. Ɛba saa a, ɛbɛboa ma nneɛma ahodoɔ a yɛpɛ no wɔ ɔman mu ɛfa mpuntudwuma mu no nso yɛn nsa bɛka. Mom yɛnka tie korɔ bɛ refi Asante Kɔtɔkɔhene ɔdodoɔ biribie ɛberɛ a ɛyɛ ɔsoafoɔ a wɔno na ɛhwɛ faagudeɛ, asase ne ɔbadeɛ nneɛma a atwa ɛho ahyia no, ɔde ne nsɛm bɛto ɛyɛ ɔhene ne nananom anim a, sɛbi ɔhene nso so deɛ ɔhu sɛ yɛde gu akwan mu ɛbɛboa no, ɔkyerɛ mu de maeɛ. Na ansa na no, ɔsoafoɔ no de too dwa sɛ, License ahodoɔ a ɛyɛ provisional license ahodoɔ a na ɛwɔ abɔnten a amanfoɔ de yɛ adwuma sɛ yɛama wɔn tumi nso wɔmfa nyɛ adwuma no, wɔn seesei no wɔatwa ne nyinaa mu a ɛnyɛ adwuma bio ma afei na wɔn abɛtena ase ayɛ nsakraeɛ ne nhyehyɛeɛ foforɔ a wɔde bɛgu akwan mu ahu deɛ ɔfata sɛ yɛma ne license a wɔde bɛyɛ adwuma. Mmerɛ pa mu a, yɛbɛyi committee na wɔn nso deɛ yɛadwene nyinaa na yɛde abrɛ mo bosome no na aduru hɔ. Deɛ ɔsɛ nhyehyɛe pa a wɔahyehyɛ a sɛbe ɛfa abɔdeɛ Sɛbe nsɛmnsɛm wɔ ho nyinara no a mode ho nhyehyɛe nyinaa gyina nam so aka nyinaa no, Ewura se ɔde mo ase, na ɔbɛma kɔmɛti atena ase na ehu sɛbe hyehyɛe biara a ɛsɛ sɛ yɛde mo nsa hyia bio no bɛhyehyɛ mmerɛ a mmere pa mu no de mo hyia a saa kɔmɛti no de ho repɔt de ama mo. Deɛ mpɛ sɛ nananom hu ne sɛ, Minerals Commission deɛ, Mmara no a ɛwɔ hɔ no na wɔde refa so ayɛ, na mmom deɛ yɛne wɔ sɛ yɛhunu ne sɛ yɛatena hɔ ama yɛayɛ constitution agye yɛn agyapadeɛ nyinara de ahyɛ nkrataa no mu. Yɛntumi nkaa ho asɛm. John, Nananom, me ne ɔkɔmhyɛni deɛ, sɛ mehyia wɔ hɔ na mahwɛ so a, wɔde yɛ. Na na mohu sɛ yɛn nananom na atena aseɛ ama yɛagye tumi nyinaa de akɔhyɛ constitution no mu a wɔ sɛbe nneɛma a ɛsɛ sɛ nananom tumi ɛsɛ kuta yɛn no, yɛagye agyapadeɛ nyinaa de akɔhyɛ saa no mu. Yɛntumi nkaa ho asɛm mpem nnɛ. Yɛtwerɛ mmara de kɔ mmara yɛtwerɛ constitution yɛakɔtena mu bi na yɛn nyinaa yɛkɔtwerɛ pene so sɛ asase no deɛ nana dea na deɛ ɛwɔ fam deɛ aban dea. Se yɛatwerɛ mmara de akɔ sɛbe constitution mu sɛ sɛbe ɛyɛ asase no deɛ nana dea, agyapadeɛ a ɛwɔ mu no deɛ sɛbe aban dea, ɛma yɛakɔtena mu sɛ house ama yɛagye atum. Ɛna akyekyere yɛn. Se nananom ɛna akyekyere sese. The Minerals Commission deɛ wɔn nhyehyɛɛ yɛde ama wɔn sɛ sika akɔɔ no ɛwɔ hɔ ne abɔdeɛ ayi no awu ase ɛno na wɔn yɛ ho nkrataa nti yɛpɛ sɛ yɛsesa no deɛ a Constitutional Review Committee na ɛwɔ sɛ yɛne wɔn ka sɛ saa nneɛma wei nyinaa monyi monhwɛ no yie ma yɛn. Yom, se lands ɛyɛ sɛ lands commission deɛ wɔn bɛyɛ nhyehyɛɛ da hɔ ɛna sɛ wɔn ne wɔn nananom ɛdwendwene kwan fa so a sɛ wɔbɛtumi de nsɛm ahotɔ de aba. Na ɛsɛ sɛ yɛ tumi a yɛde pere nsɛm no sɛ ɛsesa no de a, na ɛsɛ nananom yɛne sɛbe obi kɔmitii a ɛyɛ position no na ɛsɛ wɔtra ase na sɛbe nsɛm bɛba a aba. Wɔn deɛ yɛate wɔn sɛ sika akɔɔ ne agudeɛ a ɛwɔ aseɛ no na ɛho nhyehyɛeɛ ne kwan a yɛbɛfa so yɛbɛtuo ne ho sika a aban gyeɛ no sɛn na yɛbɛkyɛ no no na ɛda wɔn anim a yɛyɛ. Sɛdeɛ sɛbe tumi ama wɔn no sɛ sika akɔɔ no a sɛbe ɛda hɔ a wɔhwɛ so ma aban no Ɛno ho nhyehyɛɛ na sɛbe ɔmo hwɛ kwan fa so a sɛbe galamsey no bɛtumi atwa, sɛ sɛbe obi retu gold no a ho nhyehyɛeɛ, nneɛma a ɛsɛ nsesaeɛ bɛba mu na ɔmo nyinaa de bɛto anim, ɛne ho sikagyeɛ sɛ ɛbɛyɛ a ne nyinaa no ɛbɛtumi afa ne kwan pa so, ɛno ho nenam mu na nea wabɛtena so. Ɛno na wɔn de aba sɛ nananom yɛne mo bɛdwendwen ho, yɛhu sɛ yɛntua royalties, yɛnyɛ wei, yɛnyɛ wei, yɛnyɛ wei, nti kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ ama no ayɛ yie? Sɛ nananom na wabɛtena soɔ sɛ nananom yɛne mo bɛdwendwen ho Sɛ kwan bi so yɛtwea royalties, ebi a sɛbe kwan a yɛfa so tu gold no ne yɛdze nsɛm a yɛbɛba mu no, ɛne hɔn a na wɔatena ase a sɛ wɔnye hɔn yɛ saa nhyehyɛɛ no. Wote hɔ a obi atwerɛ krataa ama obi na ɔde aba na wammɔ wo amanneɛ na abɛka sɛ ɔwɔ asase so ne wɔn nneyɛɛ ka ho asɛm. Sɛ wote hɔ na yɛatwerɛ krataa abɔ obi sɛ sɛbe gold bi wɔ ha kɔ akɔtu na yɛammɔ wo nana no amanneɛ no, ɛne wɔn nneyɛɛ aba nana no sɛ ɛfa kwan pa kwan bɛn so. Ɛno na ɛwɔ sɛ yɛdwendwene ho na yɛboa wɔn na yɛn nyinaa hu sɛ sei na yɛbɛyɛ. Ɔsɛ na sɛ nananom no yɛne wɔn nyinaa dwendwene ho na yɛboa wɔn sɛdeɛ yɛfa kwan pa bɛn so sɛ ɛbɛyɛ na asomdwoeɛ bɛba. Na mmom deɛ ɛwɔ mu paa a ɛwɔ sɛ yɛka no ne sɛ, yɛtena ase hunu sɛ, Constitution no deɛ ɛdɛn ne yɛapene so ame atwerɛ ahyɛ mu sɛ, wote hɔ, ɔbo ase, yɛde lease no mu na nana ne yɛakye no kɔ Seychelles. Nea ne nana kɔ sese na nana nni ha. Ɛna no abrɔfo yi ne nana bɛkɔ a nom ne yɛyi mu kɔ daadaa wɔn ne wɔn sensan agreement no. For 100 years. Ɛna wɔn kɔ sesaeɛ. Ɛbaa yɛ so yɛ 1999. Yɛyɛ dɛn yɛtumi yɛkaa sɛ yɛ dabi adeɛ no 100 years na so nti yɛn san sesa na afei deɛ yɛne yɛhu sɛ yɛn na asase no wɔ yɛn. Yɛyɛ yɛanyɛ. Ɛna atoa so ara. Seesei no, sika akɔɔ no nnora a na wote so asase no wo dea. Aban se ne nyinaa yɛ ɔmampanyin a ɔte soɔ na ɛnhwɛ so ma wɔn. Saa na ɛteɛ. Na ɛho na ɛyɛ se ntotoboa ɛba deɛ Minerals Commission foɔ nhwɛ ma yɛn. Ɛno ne wɔn ne yɛka ho asɛm. Nti wɔn deɛ yɛnya amane. Yɛ ne yɛne aban anya aboɔ se yɛtumi ka. Mom yɛnka no. Na yɛnhunu kwan a yɛde bɛfa so a Constitutional Review Committee no wɔ hɔ na deɛ yɛde bɛkɔ akɔto wɔn sɛ saa nneɛma wei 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 ɛna ɛha yɛn nti monhwɛ ɛno sɛ moreyɛ constitution deɛ a monsesa no. Ɛno sesa ansa na Mineral Commission foɔ nso atumi de ayɛ sɛ ɛne ɛfiri nnɛ kuro sei na yɛbɛyɛ. Na sɛ broni ka sɛ makuti asase wɔ Denya ase, sika akɔɔ wɔ so, na sɛ ɔte so deɛ a, na sɛ investor bi ba na ɔpɛ a, adɛn na yɛnyɛ akuti na Minerals Commission mmoa no nka sɛ asase no a wɔte so, gold no ɛwɔ ɛte so much sɛ kura yɛmfa value nto ani. Eti Denya ase Traditional Council wɔ mu 30, 40, 50%, wo a woba nso wowɔ mu saa. Adɛn na yɛntumi nka sɛ Bɛkwae saa na ɛteɛ? Na da bi a yɛn ani abere royalty, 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 ɛno na mo ani agye ho. Royalty Takunda ama no na yɛn ani agye ho. Sɛ deɛ yɛ Minerals Commission deɛ ne aban deɛ deɛ wɔsi yɛ ka ɛkyerɛ mu sɛ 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 mine no sɛ yɛde emu obiara Ghanafoɔ nyina Ghanafoɔ ne yɛn ni kan fa ma wɔn na wɔn no ne aborɔfo bɛ partner yɛ partner ne sika no nka ha. John sɛ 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 deɛ sɛ ɔne Last Commission foɔ nso so ɛka ho asɛm sɛ mine no sɛ yɛde rema deɛ a Ghanafoɔ a ɔha no ɛna yɛpɛ sɛ ɛsɛ yɛdwene ho kane na sɛ ɔne obi bɛ amɔnɔne ɛbɛka bɔn bɛtu a ɛna waka bɔ mu na sika no ankasa no kɛseɛ no ɛnka ha. Wɔbɛgye lease no a, wɔnni sika na ɔde akɔ float wɔ stock exchange. Na ɔno de adraise sika na ɔde atɔ mfidie bɛyɛ wɔ ha. Sɛ ɔbɛgye lease no a, na sɛ ɔno deɛ sɛ lease no akɔ akɔgye sika wɔ aburokyire na ɔbɔtu na ɔde sɛ ɔkɔtɔ mfidie ɛde abɛgu ha. Na ɔkɔ float yɛ ɔgye sika no, nipa a ɛte hɔ yi ɛne yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa abɔnten, obiara mfata so a ɔno nso tumi de kɔgye sika no bi ba. Sɛ ɔkɔ float yɛ a sɛ ɔde kɔgye sika no, Ghanafoɔ a yɛwɔ hanom no, yɛn mmeranteɛ mmabaawa no, yɛntumi ndi lease no na akɔkɔtu saa sika no bi. Na sɛ bɛyɛ agyae ma wɔn na wɔde gugu wɔn kurom, na sɛ bɛyɛ ha deɛ ahokyerɛ wɔ ha. Nti sɛ Atumgya na bi wɔ hɔ na ɔno ho form traditional council no kɔ apply for concession na wɔn nso de kɔ na yɛkɔ float na yɛn nso yɛnya sika no bi a, yɛntumi mfa mɛyɛ man no ma no mɛyɛ. Sɛ sɛ bɛ Atumgya na sɛ concession wɔ hɔ na sɛ bɛ ɔno deɛ ɔde traditional council no kɔ gye lease no a, ɔmfa sɛ bɛ traditional council lease no nkɔ float sika wɔ hɔ, ntumi tɔ mfa mfa mfidie abɛgu hɔ ma ɛnyɛ adwuma ma sika no nka ɔman mu ha yi ara. Sika kɔɔ no a ɛwɔ hɔ no yɛ agyapadeɛ nti sɛ kura hɔ a wotumi te. Deɛ nti na broni anaa obi firi abɔ bɛgye no ɛno na ɔde rekɔgye sika wɔ Australia, ɔde rekɔgye sika wɔ ɛde aba sɛ ɔyɛ investor. Na yɛn ne adeɛ no wɔ yɛn no a yɛte hɔ no nso deɛ yɛn yɛnim n'adeban sɛ yɛn yɛn nso yɛyɛ investors. Sɛ sɛ bɛne nyinaa na yɛbɛka ho asɛm no, saa kɔ no yɛ ade agyapadeɛ a ɛyɛ Ghana man dea na yɛma obi firi amane man so na ɔno deɛ ɔbɛgye na ɔgye lease no na ɔde kɔkɔ sika wɔ baabi na ɔde bɛyɛ na sika ba nyinaa no ɔde kɔgu ne man so na sɛbe ɛboa no sɛbe ɛdeɛ ɛyɛ ma no yɛ yie a ɛnyɛ yie. Sɛ obi ka sɛ South Africa Johannesburg ayɛ yie gold a, wɔn a na ɛwɔ ɛyɛ nyinaa yɛ South Africa foɔ na ɛyɛɛ. Sɛ yɛka South Africa sɛbe na sɛ wɔn deɛ ɛhɔ nom gold no ɛyɛ yie a, deɛ wɔyɛ no ɛho mfi baabiara, South Africa foɔ nom ara na wɔayɛ ma no ayɛ yie. Nti so ɔbo ase Ɛna nka yɛde maa yɛne abibifoɔ yi bi saa na yɛn nso yɛde kɔgyee sika sɛdeɛ wɔn ka yi a. Yɛn akrakyefoɔ akɔsua mining engineering ne ɛyi nyinaa yɛntumi mfa wɔn ngu mma wɔn nyɛ. Sɛ ɔbo ase ɛna sɛbe nka yɛn nua nananom kɔgye too hɔ no na sɛbe yɛn mmeranteɛ bi kɔgyee na sɛ wɔde yɛeɛ a, nka yɛn mmeranteɛ a yɛkɔ sukuu akɔsua engineering asua sɛbe gold ho nnwuma nyinaa no nka yɛntumi nyɛ ɛma sika no nka ɔman mu yɛeɛ a. Ɛno na nea ɛwɔ sɛ ɛno ne asɛm a ɛda hɔ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛne aban ɛne Constitutional Review Committee no hwɛ saa provision na ɛwɔ constitution no na ɛwɔ mu no na yɛnhunu kwan yɛde bɛfa soɔ. Saa no ma no na sɛ yɛhwɛ na ne sɛbe Constitution Review no ka ho asɛm na sɛbe ɛhu kwan pa yɛbɛfa soɔ na saa noma no nyinaa ne nanso wɔsi nyinaa adwene ho na sɛbe ɔman yi no mpuntuo ne ɔman nkɔsoɔ no saa nyinaa tuma ka ho. Western Region, Western North, ɛhɔ nyinaa mines wɔ hɔ, gold wɔ hɔ. Na hɔ no nti wɔn ntumi nfa wɔn company ma yɛnfa mma abibifoɔ ne yɛnfa nkɔpɛ bosea mma ma ɛyɛ mma ɛhɔfoɔ no nyinaa nyɛ adwuma na sika no nso nka Ghana ha. Zion ɔse western region, western north ne nyinaa sɛbe yɛtu gold wɔ hɔ nti hɔ no sɛbe mmeranteɛ ne mmabaawa yi yɛntumi nyɛ ne nso sɛbe yɛnfa sɛbe gold no a ɛwɔ mu no ntumi nkɔ gye bi sika mma bi ma ɛbɛyɛ ma no nyɛ yie ɛma sika no nka ɔman mu ha yi ara. Ɛno ara sɛ Geological Survey ne Minerals Commission, wɔn tumi yɛ survey hu baabi a deposits no wɔ, yɛ prepare adeɛ no to hɔ ma yɛn, na kyerɛ sɛ obi bere aba a, sei na ɛteɛ, ɔne ne ka ne yɛhu sɛ ha na deposit wɔ, ha na deposit wɔ, ha na, eti sɛ wɔ Ɔfenso asase so a, na hɔ yɛhunu, wɔ, ne yɛne ne ka, wɔ Hefa asase so a, ne yɛhunu, ne yɛne ne ka, nti ba saa no a, Bɛkɔ a traditional council wanya bi, deɛ ɔba nso anya bi. Ne royalty royalty na ɛyɛ dɛn? Equity na ɛwɔ mu a ɛwɔ sɛ onya na ɛda hɔ afebɔɔ ma mo de didie no. Ɛna royalty royalty na yɛ yɛn ani abere a yɛreka ho asɛm. Zion anaa ɔne werɛ ka ho asɛm no, ɔse ne nyinaa ne sɛ bɛyɛ kwan pa so na yɛayɛ saa nhyehyɛeɛ no, na sɛ yɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no na sɛ sɛbe nananom ɛba a, equity no ɛda hɔ ma nkyirimma wu. Ɛnyɛ ready ready nti sɛ moka sɛ yɛn deɛ a sɛ mene yɛn a asa no nti yɛdwene no ho na yɛne hyɛ papa deɛ a na ɛno nti na abɛboa yɛn na ada hɔ na aboa akyiri ma aban no tumi yɛne aban ka a kyerɛ sɛ bɛyɛ adwuma ma saa ade no nso ayɛ adwuma. Ɛnnɛ deɛ. Minerals Commission foɔ minister no baeɛ a, ɛno deɛ yɛbɛyi committee na yɛatoatoa adwene aboa wɔn sɛ nnɛ concession ɔbo ase ohene fo mfirifa ayi mineral royalty ɛba no sɛ deɛ ɛyɛ no wɔn a na yɛma no license ansa na obi bɛba abɛyɛ mining wɔ Kɔnɔngo. Ɛkwan bɛn na ɛfa so? Ɔhene no involvement ne sɛn? Ɛndeɛ yɛne yɛbɛdwendwen ho na yɛakyinkyim de akɔboa wɔn mu na wɔn ahyehyɛ no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wote hɔ a yɛmma concession wɔ Nkran wobaa no abɛgyina anim sɛ manya concession wɔ aberɛ a nana no nnim ho hwee. Ɛno deɛ ɛnyɛ, ɛti yɛde bɛba no moahwɛ ama yɛn na mo ne moayɛ nhyehyɛɛ pa ama no ayɛ yie. Na mmom Ne kɛseɛ deɛ, nananom, ɛnyɛ Minerals Commission foɔ, wɔn nnya amane biara. Yɛn na ɛwɔ sɛ yɛne Constitutional Review ka na yɛhunu kwan a yɛde bɛfa so a ɛbɛyɛ ne nyinaa. Nti ɛnnɛ deɛ, na Asumdwa Aheneman ne ne engineer, wobɛda ano, Legal Council, lawyer wobɛka ho, na adeɛ Saborɔnom wo nso wobɛka ho, Lands Commission ne adeɛ, na Ade Dɔme Abrahe nso wɔ Lands Commission mu bɔ a, wo nso wobɛka ho. Na afei ayi Asafohene wɔ Akyamfoɔ wɔ hɔ. Wɔn mma wo nso nka ho. Na mo monnye Minerals Commission foɔ proposal no nyinaa a ɛde aba no. Na mo analyse nyinaa na momfrɛ nananom. Monhyɛ da ma nananom nyinaa obi a ɔwɔ biribi a wɔmmɛka na montwerɛ no nyinaa within one month na yɛmfa nkɔma wɔn mu. Sɛ yɛ proposal ni. Ebi a wɔbɛyɛ wɔbɛyɛ mining sei na egye sɛ moyɛ no ɛyɛ. Ebi a royalty sei na enim sɛ moyɛ no ɛyɛ. Kwan sei na mode fa so ɛyɛ. Na deɛ yɛde ama wɔn na wɔn ahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn reyi wɔn final report akɔma aban a minister na wɔn de aka ho. Nti no deɛ ɛnɛ yi bosome mobɛhyia nananom ne standing committee nyinaa legal council na moahwɛ na moahyehyɛ ne nyinaa kama. Nananom obi a ɔwɔ adwene biara fa deɛ yɛka ho mo nyinaa mommoa wɔn mo mfa ntwerɛ na yɛmfa nkɔma Minerals Commission foɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn nso bɛhunu sɛ yɛn nso yɛadwene a yɛrehyehyɛ ni. Na yɛwie a afei deɛ akyire house no ntena ase na yɛ proposal to ayi Constitutional Review Committee deɛ ɛndeɛ ɛbɛyɛ nyɛ nnɛ deɛ akyire yɛbɛtra ase nanso yɛahwɛ nanso yɛahwɛ nanso yɛde akɔ hɔ na nneɛma pii nso wɔ constitution mu a ɛwɔ sɛ yɛtra ase na yɛde proposal no kɔ National House of Chiefs nkɔɔyɛ a yɛn nso yɛbɛtumi atwerɛ yɛ deɛ de akɔ yɛn ne yɛhunu sɛ wei na ha yɛn sɛ National House of Chiefs ehunu a yɛ deɛ wɔ sɛ yɛhunu deɛ ɛwɔ mu a ɛnyɛ ɛteɛ ɛno deɛ nka nnɛ deɛ ho nanso yɛahwɛ ne yɛayɛ ne nyinaa. Anam sɛdeɛ yɛwura sɛ no. Wobɛda minister ase, wobɛda commission foɔ ase sɛ nnɛ wɔn anya adagye abɛkyerɛkyerɛ yɛn mu nyinaa ma yɛn yɛadwene bi a ɛwɔ mu biara yɛde bɛbrɛ wɔn na wɔn nso de ahwɛ aboa yɛn. Wai. Minister, yɛwura sɛ wo ne w'apamfo nyinaa ɔdɔ mo nyinaa mo ase papaapa sɛ moaba ne adagye abɛkyerɛkyerɛ nsɛm yi nyinaa mu ɛne nneɛma bi mo aboa ma Ghana man ayɛ na asase man akɔ so mo abɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu ɔno nso Ebɛn pa bosome no asɛɛ no, Nyame adom ɛso a, mobɛtsie nananom so deɛ wɔayɛ nyinaa na yɛde bɛkyerɛ mo. Ɔka kyerɛ CEO sɛ nkrataa bi a na ɔsɛ ɔde bɛboa abrɛ Dwabenhene no, wɔmfa ne nyinaa, wɔmmɔ mmɔden mma yɛn nsa nka sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn reyɛ wɔn report, wɔn bɛhu ne nyinaa de aka. Registrar, ayi, Minerals Commission foɔ proposals no nyinaa, sɛ wobɛnya bi, wonnya bi nso a, na wɔanya de ama committee no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛhwɛ mu na yɛde ayɛ adwuma no nyinaa ama yɛn. Ɔse yɛda Mineral Commission foɔ no ase nti. Yei deɛ yɛbɛtumi ama wɔn akɔ akɔgye ahome na aka yɛn nko ara na yɛwie ansa na yɛawie. Me din de Maame Fozu, Otwa dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia. Makra mo.